kwa mabua su twama no de na je se ni bra ba pa ese Ghana ye nom da de abuom ese bisi eguafum ni bra ba isanse yenu ba ko atutu Kofi B enim ni pa na nyom so eda fom boko omo ene todwum a oti dwum nsem odi abrabo mu nsem ekansem ayabra wosem ekire se nipa wo be ko na moma yen kai da bi ne entutu ni mayen fo do kroye enfanante Kofi D oje hoko na susu no yaman demir faduye yesre otwadi ampon onyankopon toto burunsu se onfa yenu Kofi B enfa baby papi enfa ne sie mayen na yeni aka no yankyere ere ne mom yensua bibi se de na abrante no osi ball bra faaye eho ena yenyina yemfa bibi enfa mfirim fise no odwo no ben ho ase no bunipa no donipa nti nyame enka no adom fm ene Ghana etiefo nyina enum dade abom abusafo sabre lema munyina adwo ema munyina so akwaba menim se onyankopon adom ti obia so eho ye na sabre na me kaw se ene ye ojefuo bosumi de tosumi eni omuno 2020 eno ana ye wura mu no ye bosumi di kan ko akontu no ye nkoro nyina ye 12 dubienu ye twaba ko ena ya si de tosumi no mu enti esire twedi ampon se onfa ye nwie enkoduru asumdwe mu na me kaw se adum 106.3 kinkam dwumadi na ne bra so ye de bro number 1 program the best program na ye de bro na unyen be bia te se adum ha ya pe kosere bia no num pepepe na watena wa fidie ho na watie adum kinkam dwumadi ni bi na che se won so aboa wodi bi abobra ewiase ya bra bo nyina so eni de na che se eno no na me kaw se enwoma ye de edi dwuma no edina da so ene obrenya na brenyan yimano assigned to and attributed to below of Ghana languages for so na tintimama enye bia ye de ebro etengoma de bro na me amedi dwumadi no chame na me hwe ma bibia koso no medina ne awade akoa bosheba na osebunso musumfo mwade nyina ebro mu senkani anyankopon yi no nyamedifo nyame hyiramo saranso na de wabobo dwumadi no ama bibia koso de bro ene shan akwa nyamisha na brante ade atonani ono so ne papa da foma yenyina yenom da de abom na we su Kofi D so be ka ho se sutromi nu amani ha pa ne so be ne dai anya basa sabre na echese edo ono no ahwe obidum bi kokwa dukumi so etachiri a ono so ene penikase a wohwe ma bibia so ekoso papa kwaku nyamisha ne abikusu top man multimedia media school papa ba kwa ya tum e Ghana ene wiase afana nyina na bano se de bia oka no wode de bia onmunyamfo chese me penasem se isanse ohu ne man mobo enye omo bia dwuma no a omo chese wo kwa untimi enko no ebo no ya bomre no dabi we de ni boda fom na honso ni suane ba papa akore bia be wie no dokuta se ne omo ma wie wo nyina ekutadwuma omo ya e de hwe omo busua ntoto we de we de ha no wan ko nam school bia ha wo fa no ko top man multimedia institute eno ano no na chese yiwani no be wie no bohu sampa oba no odina fe be papa radio ni television hu dwumadi de o ma wie kwadale mu a ono bia mo hye a chese ono de ho nkrata asem de dabi ena okuta brofu bi kura kan wo se cinematography se de mu nimu no eno so nyema ye no ho no eye atin mu nyema bibia chese directing person bibia se do so camera bibia person ye makeup special effect bibia we ni nyina nti mo mo de na fo ni kire ho no na baby ho no se admission no ekoso a ono ma 30% free kwa internet chese fa ho shembi na uduru wo hwe no a enye den kura anya yira nso so ukọ Carnation Sogo Junction Zongo Junction honuma Zongo nti wo uduru pe no afre no eho ano na mum frɛ no telephone te ne yenko be nyira 0244 022 778 Mrs. Bio 0244 022 778 we e school odo bakwa onu hu debere da na untu sika enwuda me de wasa papa below fo nso de omo de so watwere krata bi na bibia na pesa odo konom sisema wa ene omo hwama kama nti fo ni kire omo 37 ka okudi hono mo ana omo oduru opa below of Ghana go jisubu sa obi aba kire wo na se enwo bi watwere bia se kasa hudo ni pesa odo komina omo ya ma o pesa ye odu so omo ya ma omo sisema kama na mi kire ene yenya yenya hoho kese ba ko na dwumadie bae onfa enya akwadworo kora o tie dwumadie na bisi sabe na de wotu na ba o si dwumadie no
o se dwumadi obenya adomefo ono obekasa menkasa ma no na ne din edi chese watiente ne bebusa no se de otie eye brenyan free ashase ne pese obon tofa ede mayen se de se no krese utimi tie free ashase no bedu awie ya obon kase me mu akwa ba I'm very free. You mema onimanyamfo me mu akwa ba na mpom di seni o nana nyame adom nyame ka adom ne ahweye ye ho ye sa se kwase da bi ye dabone edemayen ye nua be ma kofi onim se nana me na ye adwuma kakra da sa wo me ne kofi aye adwuma music video bi ho a eye bantima kwasi boachi nua ba ko na ye na movie bi series bi o TV so ne friend bantima kwasi boachi enu amu ne adapt ya na ye de ye that series no okay me na me directed that series intino kofi de minim ne pa na sene okay ya na enipa wu a ne ye ka na kira se because kofi edwo oye panyina obu panyini bu akora sa ohun na ompekasa Debbie pabrante me pronounce e en kwantime njinti no bibia no a oye hu ebe yi nyame so mfa ne kra ensi maye nana ye koso em ze se ne wunim no twenya na owo we ntem ende aha eti ya tumano bacho ya deri kan udini ni baby a ufri a odi ba bacho ye frame Jacob Tete the free teshi yeah okay na me follow jumadie na de edi kan me de aseda be ma Nyankopon eni me de aseda be ma bosheba na say busu eni top multimedia program jumadie amudi bai jumadie bua Ghana na producer Shan Akwa any producer Shan Akwa onu su ade toni ni Nyankopon wo hye ni dia to ni pa papa da fo yes 70% na Nyankopon su obebua no yeah nyame bepe na ni mo minusu yeah na jumadie no jumadie ebua bebre mitie free ase na wo hye bra ye be wu brenya ni che se ya hye no kom na niema obefa mni nyina no ya ka eto na wo hye wo follow book no story book no niema esi ni nyina niema ya ka wona brabo mu onu na esi se de wo hye mu ye shem kom se ye be wu Yesu Kristo niema esi ye be wu no niema wo fam ni nyina esi wo hye brenya niema wo fam ni nyina wo hye epo friends Jabez ye be wu no ohwe niema ni mami yawa ni mami efamu yawo no so niema o fam ni nyina so edi adase uhka the story about Jabez ni nyina uhwe benya so niema esi ewa na blabom ni nyina unse eye obre na mi hu se o bon to find abesi bedu bebe frapo ebesi brenya se de wetim se de mi tie no a unse brenya ade bia u bre unya no esun ewo nhira bebre amen okay nana ensem no emu odin but ene said e free bra ya wu brenya e fresh ase no e di besi e bra ya duri said o hwa jebe na usuan be na onye fuma ade a misuan wom ni se o hwe bra epo ni papa tuo no a okofa said ne yem hye no nanso enti se na be ka chefo udio enti ni ameka chefo ni nyanse yen abrabo ye bono yen tie yawufo na niama esi ewo obi abrabo mu yen fa ne yen fa tutu ye abrabo no na ye di ye city a onu so be kire ye kwan enti wanse se be na ye dia onu so elade be boaye okay taking come chefo de na o ka kire mu nyina kikam tiefo ni nyina de ameka ni se ye tie keke that's right ye nya tiefo yiri fifo na niama ye tie wo mu no ye fa emu asem abakosem ne ye fa ye djuma na elade be boaye okay enti ye de ene de no e beto aso na na onimanyamfo nana yankomra na wo twese ne no ba bia eduru ye no e ye bra omo che no no ne ye buru no ye gya no no nya na wotete na afede wonam kwayenum ana akohia wasan ana wakoduru kwayenum wonam na so wakoduru ba bia ho no dua bi na akopɛ dua bi ase ba bi na duta bi ase no papa na bibi ye dede ba se ene ne ye be hunu ade kro na na ye dede no se na ye aboa bi na ebe che no
say akwamukafo ni bi nso so na ebi nso nam kwan mu ba ena ne ebehunu sa tikiti na ban de ban to akopɛ dua bi ede ne ho asi ye hwɛ sɛ die ne beto no ha etefo adum 106.3 kinkam dwumadie so ne yɛde brɛ ko sɛ da bia no num sɛ de bedi kaka kyerɛ no na ado afidi ato a sabre na yɛkɔ de yɛkɔhwɛ de betu brenya so benya ntadidim anaasɛ ede ne besie Brenti wahu ebrekwa odae kwaye mu enoma ena enyane no anopa no ohunu owiakan se apete kwaye hahan no so gon we ma ohunu se afei ena owia ema no homere so otwe ne humu na otenka se ne hu nyina eye no ya nanso oye na adwene se obekɔ nanim efise ɔse ɔberema ɛna ɔnum adura ɛyɛ nweno ɔkan ne ho ɛto kwae ne mu biem ɔkɔ nanim kakra no ɔte sɛ kwae n'ase ɛworo so ɛba nea ɔwɔ ehu ɛkan no ɛma ɔpɛdua bi akyi ɛkɔtɛe Jim FM anche ena kitikiti ye no ebedu ne nkyɛn pɛ ɔbɛhwɛ a ɔtwe kwabena janka bi anim ni wɔde amerika tente betwa brenya ho nanso wanu baabi akora ana obu ehwe a na no dem ebra aboa no ɛpre no brenya ɛsan ɛte angyegye fufuro bi efiri faako a ɔtwen efiri bae ho ɛyɛ na anyegye no agya kakra brenya ɛbɛtwe ne kon mu ɛbɛhwɛ a edieni ɔtwease kesie bi ɛna obei awoso etisi brenya ɛso amonamono ɔyɛ kodɛ ɛkɔbɔ ne ho adwa ɛwɔ baabi ɛna brenya ɛka wɔ ne tirim sɛ jama enyini ya na wapem otwe kwabena ajanka ama odi mudia sew abewu atohai boy jana mesen yenum hu adwendwene ebehye na adwene mu hanyan eye no se enini no edi nachi ya wobekire no afi wurum ho bebiara ehu eye ne hu ohu dua se ebia ho a wose eye nini na amane afa baabi se kokora eso ne mu a wose eye nini na wode hu atem brenya ekopie afuo bi mu awra otu nani ehwe benkum ani nifa afi odane ne ho ehwe faako a ofiri ebae no omanani so ehwe soro ehunu se owia agina fe otinka se sukom ene okom ede no ohunu se woda adagya na ne ho atiti eprekura edena ne ho nso emu awotre wode nano atum ebo
obi wo ana se efuwura no ebeti waje ne so ana nso pasa o kan ho ato efunum eye efu a enya bese mfie mienu koko ya ewo mu no eye nkuma brode ene menkani asi from ewo mu brenya edu dutan bi ase no ohunu mfafanto ene nwansan se obo osi ewo brode enwura bi a awo so ewo duana se afi woti ehwa hwehwem bi obeyi brode ha no a edieni kodu ya wahye ama ehu asisi empetupre ena ehihye ase binya mmanenu so ekire wosoro eye asenua nsenkyerene afi okoto ho eyi kodu no emu isa akese nsia oyi no na etitugu fom opa baabi a eho awo na edwo esa kodu no ekoho otena ho edinia efata afempo na afron na wabre enti otena ho ehome kakra afei osore etoa na probono so onim baabi a afunu anokopem onim baabi a okwan a eba afunu mu nso eda se ofa ne benku soa na aye no se ebia ofa nifa so a obehu kwan bodene saa kusi se afedie na wabre odi afunu mu akonya basa no osan ebe free baabi a odi kodu no afedie na owia ekoto ogina ho ede ne nsa eso ne sisi edwene oye na adwene se obesan nachi anche okofiri okwan ketewa bi mu wura ofa enifa so no anche na okopie ne nkwantanan bi so otisi ba ko a eda ne nifa no so no so se ne be biara beko akosi akura bi ase onante beye akwansini pe otise akokọ ebon ogu ahomekoko na ne ho esan no oman ne naso na anche otise nipa kasa wonanim ohunu se asase no eye fuche ewo baabi a wodu we ema ohunu se waben asuo ema bi aba asuo mu ho ebesan suo na ema no abo omu ase esa omu asuo no enti wahu brenya emayim sabra brenya efriase nante asuo no mu no ansana oti ne nayase omema womusu na ohu no ne tibia omu no usuroi sabi brenya ho edaso anka emma no eye di woma no atum abobena nanso brenya ehu ne sa pe ogina ho ekasa ise munsu na menye udifo me okan ni bakan na ade na ehia me ntia oba pani bia okan ema no ho eprim na koma ebisa benya se na we ofri na waye basa sei mena ofri na tibre sei die mini baby a meko sa kroya wo ni din die menti ni din da awu beyampa ifise eye kuapem nko getwan mu baako baby a medru die se ben ho se ben ho ekra meni meba ye free kra obe free musa menhia ye ya chimfo oba pani no eka wewie no owaye ne ntoma baako ema brenya se onfankata na deja so enu achi oma ema no soasoa omunsu no na oma brenya edi nachi semenhia kuro no enso ahebidie nanso emu ye fe emu adan no mu fa kese no a eye atakwame adan loro kwan eda ho esan se ebra oduru ho no eye aduane no a ebrenti na enipa eni abonte so papa emelima bi ena na oboboro ewo prama ketua bi so ohun no ojae boro no bo
ehwe no ha ofrase esi brenya atwetwe oba pene no ehu wonsa no oka womunum de bo omano nanso emerima no entumi ammo wonbo no piem odwane ekokọ wonmo fiem ekọbọ amane ebinim po edi brenya ene oba pene no achi nsogo okotete emantwea ehwe nia ebekoso oba pene no edi brenya edufie no nene kunu budu enifie oma brenya etrase osuma ne babarima ba ko se onkofre ne jamra mofra ene nipa ewo fie ho no ewia omani ehwe brenya se eye na woni brenya ani hyiamu a na odane omani eja bodu ebai oyo berima wo hu wiase a niti apakakra osu na nanim nso eyenyam ofitini abobwa no ho pe na ohu brenya ebra abofra no befre no obisa no asem ko aba abofra no nso edi brenya ho ensekuru kakra ekire no enti na onim se onya oho bi ewo nachi emum na onim se oho a otisi na obehia no na yere esore etwe adwa ema no eja bodu edito na yere anim se mira egwani nie tinasie nyameche ni wo ha no be frɛ me se wo se membra ene se mabi sabri na brenya ehu asem atene krom ho nyina entina nipa apia abegina eja bodu entwo no mu ene ne dan no anim nyina ebo mani akohoma awo nyameche ebo ni kunu no amane efa senia eye ya brenya beto wo mu esu no mu ene na ade mo bo ha eye no ena enunti wode no ebae eja bodu ema brenya akwaba afi osoma okofre mpanifo bi ebae sabre no na owie fufu nti awo nyameche ehwe ma otwa bi ema brenya amoni na brenya ayi fufu to no eho afi eja bodu ema otwi eben wonom obisebisa no ensem pia efa no ho ene sene ye ya obefiri ho brenya ensi wonom asembia so esane de bi asemti empenifu a eja bodu ehia wono nyina no ko benkuru mu se odi brenya beko akokere ohene eja bodu eye omama oye onipa onim asem na asem so eye pempen na okasanso a abawu woni semenhia krontinhene ade ba ku a eye wonwa ewo ne ho ene se awo eta bese ne fie oje won feso esesi won kama nanso ebewie akire no mpo se obekwa a omufa kese no a enkra no nia etaye no ya mroso kra ne se kete kuntunu ene ntuma a odisiesie wonu dabre no mpo etumi yira dakru bi anadwode na wo mu ba ko esore se enkokubu ne dan ani akowia no sabre no se na ajabudu enai oyedi ema akoi ebo modin ebu odanani ewuram ojejentwie na ogidi se ajabudu ada nia otiye ewo ne kon achia ne jein nanso abaporuwa no anka akwan papa senso emojahio akoi di kanam ebowura ajabudu eno no edi bosso yanso anchekura na otopiti ajabudu edi nani etumu ebobna anche na afipamfo eba no emwa wochiri akoi ehwe noa sene efata afi otwenase ekọ ahemfie ade achiye no wohene ema wode no hye polisifo nsa esane osuohunu a etiti senti nia ajabudu eta kan ne se ono de ne ho mpe ahoho na ebrebia mu ekanko na ogya no wenti na waye na adwen se onye ahoho biara entane fie biem bra ohun brenya kane no osu se jama oyobodamfo bi ekire ya obi se bisa no nsem ene se na brenya yi ano fae no
na ohun sɛ n'adwene mu da hɔ enti brenya adeɛ ɛyɛ no mɔbɔ nanso mpanin se ehunu ohunu mpirinu wɔn a ɔbɛsoa no pɛn no a wodi ne hwamɔ no mpo nyese na wɔn ho ɛteɛ na mene oyi a ɔbɛka sɛ ɔne sɛbi mpraku na ɛbɔ adabumu agyabodu ɛma ɔma brenya nsuo dware ɔpɛ troso dadabi ɛne shirt ɛma brenya ɛma ɔde sesa ne ho mitro kakamio minro kakamio kakamia mpo kwa mwasi anansio mitro kakamio minro kakamio kakamia mpo kwa mwasi anansio odom sesreku si anansi munomfwe nansi munomfwe nansio mitro kakamio minro kakamio kakamia mpo kwa mwasi anansio mitro kakamio minro kakamio kakamia mpo kwa mwasi anansio odom sesreku si anansi munomfwe nansio obi bikosha obi na asema wakache mene se eyono ya na opese otimu asempa mitro kakamio minuro kakamio kakamia mpo kuya muase anansio odem sisere kusi anansi munomfoi munomfo anansi munomfo ai pokuya ai anansi munomfo anansio nti ya wontia se no emse macheni mu minuro no ye store no ka minuro kakame poku amwa si anansi sa etenaji se no ebusa for adum 106.3 kinka me de ede bia obi ajatum de me den se Ghana obi bia panio akodawo so ye doctor so ye lawyer so ye hwan politician obi ajatum yame ehiro bibia mfa emayen na yekosoa ekam se koseda bia no no pepepe na de ofidie ato adum na watie bi sabre die enwuma ye kenkan no edina da so ene brenya na yenhwe emusem no brenya akontuo no mu no na brabo mu no wo hia enema mienu ewo wiase die kan wo hia obi a waye papa na obi di boni twedeka ema sanipa no ediboni etua brenya esuka esanse wa anya papa sanse obi ediboni etua ne kantina ene ona so nya papa na kontu mu no wasan ko hia obi a wono so aya papa ame ediboni etua ne ka nanso so no sanipa no akoso aye brenya papa do ya wanfa boni no entua brenya suka enti yenhwe ne mamienu a onipa brenya ehye no wona setrem eno na yenhwe ho na yenhwe bi mfafrim enti bi mfafri onimonyamfo Dominic Amponsa oda top my multimedia no nana ensemi yensem a emudu ene se emusa anso do am se na wotwe se ne ye ka sansem yi nyina ma amfo nkofo akoma so papa ebi mu se omonye papa bi mana on se ohwe sa these two situations mebo we kura sakra nkofo pa ma se amfo hu se obi ayi ne bia se okoso ye papa sanete on se papa ya papa yi ene ne yere asa ye bremenyan ene ne wanye brenya papa yi on se ohwe okay careful no se yam papa yi ka se ya hye brenya ho nkoma to dada sebi oyo ode hie o sa wabeda ne akoa o bi man so on sene ewiase no yesi mayembre papa ye ho no sanso na wo ye okra da sani bi a wo ti wiase ho a membre pepe papa ye me be say wo fa sem bi wo aja papa we ye the first one no wo ye sa de no ne de wo ye second no sankofo yi obia wo ade a obenya on se yesi wo ye papa
unya nhyira ono na wanye ne papa no doesn't mean sebio ebia wayɛ mfonso because nia ato ne denti nti ne se wode boni tua boni ka ɛna na meka sɛ nana sɛ yade a bi anyankopɔn de nhyira bi ɛbrɛ saafo emie no ho ana ne nsa bɛka nhyira no ɛyɛ de ɔyɛ ebrenya papa ɛnya nia wanye ne papa no ba ɛno so da enso mɛyɛ nhwɛ sɛ ɔnsa ɛyɛ nipa ɛna me nipa yɛ de ɛyɛ boni efisɛ nkɔ ne papa yɛ odi kan ebrenya kɔ ne nkyɛn a ohia ne hɔ mmoa kɔboa na enko ameda ameto akromfo yinsem adwatwafo ne nsem ama ya anye ne ho nneoma entoze nana no nneoma nkwampo yakobo no san wiem anko ya ne ma no ma anko ya yen nyame anko de ofri wiase etino nana papa ya ade a emini kwanse ye bre ho no matter how obi aye obone akwakoduro no ese ohwe so na ede na ayo because ohwe papa ne kan nsem bi se ohwe enipa mpa omo ye titiriwa obu omo ho entity ye mpo no sa oma be fa ne nneoma ko ba hwebrenya sa ekwan ofa odade jampo ema papa na mpo na asa akofa na ne jokoto wa man trust wa man shirt e de ahye enti no papa ye ade a eni kwan so wo ye de ekowie on se okenkanfo ne kan se o hwete tito trust ne tito shirt de ne kakraka de ne se tie ni na on so okenkanfo ne kan se bi se eye opanyi budu o hwe a ekrom ho no ono no obi a oye papa sa no kan na se o hwe mu nso a ono no obi a eye ye de amanfo ba ne nkyɛn a ɛbɛsoɛ no enti ono kra no on se omo be friend no onim se oba ba be hia o titiri bi ba do ba ehwede wa ba be hia banana eno mu nso na ebia dabi no papa yi sunsun hira bi be de ebi bia efi se papa ye ade anana oyi obi papa wo so wade e dey ekoso tradition be pa na yesua free san kofi mienu ade a yesua free me ne se nana yen koso ye dey enya papa okay because papa ye de nana eho aketua ebi ene na wunhunu but obabi ebenya so aketua ebe de ni dwumadie bia na bibi ebe yu obakra fi owuom ene amaniem because say ya na ensohwe no neoma etoto ye na brabo mu no na enye ni nyina na yehia wo enioma bi wo ha because of papa ye bi a waye asevu ede wo neoma bi e de ama okay abusafo se de medical ye dinga ka chem no ene yenipa wa beka ye ho Jacob no oye tiefo obi a utie kenkan bi medie pa kenkan listener pa kese pa utia fra hyase kusi sabre ene ne wabesra ye wo hai na wanya ba die neja ye musa ne bibi kakra wo hwa na dusua ye umu de oye papa se we de ni nyina guanim se na ba jo oye papa medical efrio de oye papa no wo dikan ye ena odi boni echianika sogu ayi kasagu odi oye papa ena obi di boni chianika ntena enam sunti brenya do wa anya ne papa brenya bae no still second one once na migaja bodu but o bae no wan hwe nia edikanfo no be ye no okay wo san hwe esan ye no papa wan hwe se de ne hu ye fi wo san man wo dwale en ema mi kai de esi wo bible mu Abraham abofo no mu amu betwem no wo se mu aye fi era fe so mu nan ase ni nya ye futu wo se ewia bom wo se no mumra na mi mamu duane di na mi mamu isio mi fa isio huru mu nan ase enam de Abraham ye no bra wo mamu duane di aka wo si omu transe bet opa mu chew esre wom akenemre obekas na mu amu futu okrapo mu omu nan wona wi ahyimu na mu betina se mi mamu isio nu na mamu duane di musu mu kyerekye ende mu kom ba bie be Abraham sre wom na bra mu yeti omu tie mamu duane di wie no wo se Abraham afise se be san ba no oba besu ofia enam papa Abraham ye no eluade ehira no enenne Abraham nasifo ebe ye nhira okay enti ma ye mpre wo papa ye hu papa no ube uya onu sin na Bible kan say ye mpre wo papa ye hu Yakobon no akasa na 50 ase no wonim se nipa eye boni aye no si se wo ye obi papa na odi boni twia wo ka boni on pa ne fie enti wo di koso ye na obi enfa boni twia wo ka onu Yakobon no akasa na be twia no me ka say you adom Facebook live 106.3 na Facebook benya ye honom na obi se na wo kan bisa obi ayo papa why papa ni bi na ma bibisa ma ya bida
ono bi ni de ene betu no ache bibi kakra ya minimum be cha bibi kakra mi ba nkan ha no na ebe na mami bi so wodi mi ko asole ye ko Christ Apostolic Church ena we hairdresser enti so opon e wo ni djuma mu a na makoda ho enti we na papa bia eni ni wo fie eye enye oni ni yire but enye oni no na ewu sa abrantie no enti wo bae no na babia obeda na edi enti mi so ni mu na mini ko babia e go kire mami no say abrantie yi obaye fie but oni babi da enti onu ba be da e wa ha sisi enti manya ho enti mpesa mi di ni kire e chia no enti we na 31st night bi ye kwa asori ye bae no na watu saloon mu mi bomo won bie ena mi ko bisa microphone si oni obi bed e bada salomo apa mi ko te no na oni ababawa no epie e wo salomo mi ko kan no afedi okose mi poto e ko se mi mami no amimi ni ko akoda mi chen no afedi e mami no e be soni mu ena mi mu ma be ni pa boni ele tanfo ene enti sa usu be hwe sa anima no a unye papa esa se papa no akasa no uya etoda bi na udwen unti ase etoda bi ubetie ni papa nanso odi boni betwia uka enti nanso odi nyakopon asem ye tutun eka se umbre wo papa ye ubekoso aya dazi ubetwa so aba bia na uni ho bedo chiri ma omba betwa so aba okay nana unim ade ba ko a e ko fa homa no ade ba ko ya na ha adwen wo saa omo a omo de bone eti obi ka e se de papa yi ka omo hunto omo dawo asomdwe ade asomdwe obi a odwene bone ma wunua unua ye o papa na de bone etua na de ahwe omo asetena mu omo abrabo mu omo nye ye wa because obi mmere na onya de no hu se onwini menua yi ho enya wo papa se meyi makomam nana sanzembo ye kan me ye de adimi nana nenso yena enipa ne se ye nye no ye koso e wa abrabo de bia ye koso ye from no mo de sanya no mo te san wa abrabo enti ne sa wo bre papa ye ho de ya me hwe ye de tubrinya ene nkofo ya me ye sure se na no wa ba be duru ekuru fufuro so okay na so hu enti ne se de toto ya brabo ne brenya brabo ho a ene ba bia ye se brenya duru a me ye sure se brenya anko because se brenya ankoye asoden na efutu ane na ene na eja a omo akurase ede man no enye omo na wofo no mo a oba okra omo no ede man no so otie na ohwe ne hu so ya na brabo no ebewie nkunimde ede ama ebewie nkunimde ede ama no abo ne dua onyame ene pra ne ho opeso ka biye ko bia homa no ye number no 03022165661 03022165662 03022165662 okay and I've 05567488029 05567488029 na what me abba na se bibia ye kama na okay yanko na yanhwe na pese ka bibi o hwe edin bra brenya krapo krono anko pios no ama me no ka se semanhia kronidin de semanhia o semanhia krapo no ebe ma ni kuma beto ne yem kakra ni kra beba no ho edin no semanhia ena ho krapo no se o hwe e koma e ko dinu e wo yikafo nipa bonifo sem ai kom dinu but medical say we ko difufu and you hear na bla bom say krabo mi hu say niam papa bi banana ye hwe maami nsusu a onya kokoduro no e bra nsu wona ne hu nyina ye se bodamfo yi onza ohwe okenkanfo no kan say mi say na nya maami ne nko na ne wo ho ya na emma ba wa no nko sensu wa woni memma akohia obarima na yenjo ekurase insurance de squanso no ya na wo kronu kwantia baby kwantia ekwa free esuo ni mu ekokro ni mu kra mu wa yeah enti no enye nyame ene di brenya ho afofia kemai bebo no tutuo ama
mlante nkomo mlante ababuro but maame no nso so ayade enya kokuduro etimi busa no ema ne hu se bi enipa nye but brenya de ene on se nana kasa de bia na me tu nipa fo a me kasa wano kasa hwe enipa ni bi enim kasa de bio obi wo hokra na wa ho kire mu but seni obeka sano ebeba hu se nipa we kra me ye ne papa obo ne nyi and those maame no otie na no kasa ene ne share ne nkran se ono ne ntwetwe nkomo no ye de onfa ne nkoni fie enti ne chese se wo hwa ese nipa da se ne bia wo tie kinka dwumedie bia tie brinya no enhia kasa se de brinya kasa efise bebrampa bebre kasa nye uhia mkrapo officer de okano right eno na correct atama osako eja budu ho no onse oma ni didi wie no omo se tie na no asem ya nana kasa ena beside epi officer kabrenya nkasa pa ena wa hunu na na obi ho asasem to wa asem to wa hwa wuntimi wakwa akopie ba bisa wuntimi nkasa emma obi hu mobo entini ye nipa yi yenhue bibi free brenya edey enioma ofami hu na yenhua kasa ewa abrabo mu ema mi kai Samaria nino obisa ohia Yesu Kristo obisa no se won nsio mo se anande na ya nimu ewo ye mu ne ya nimu ni twaka bia na ya den na mema nsio num enti wo wi mu a ebrenya brabo no nyina mi hwia Yesu Kristo na brabo no un se ebrenya na kasa no na brabo no ti se Yesu ni Kristo na sana hu no sana me hu no okay e na afesu abrabo aye bo no sa ubre but o hwe enne nipa amuba wi asesi o mo pa mu temenya on pese obebre but o bre na unya eye nshira e ma wa kasa krapo okuma taw yem difference utie wo obusafo no mani na na tie ho no manom mini omuni nyina na tie na fesu mi invite kofo bebre mi ka kire kofo bebre se mutie na sa program we ebua aware if you crap a boa warrior a boa was it said the only nipa be transi e wo wiase ha wiase abrabo ye boni nyina no se utie uni obi a otufo a utwam e wo bi dan kiri a na utie nia odi tu ni mafu na se du ko sada nipa pempem na tie odumanyamfo na yanhwe papa no asem no o kan asem bi se enkofo akwa na obedi bone no de ne ma police yanhwe nipa edi bone a on se ade ba ko a ya na ese ye ma ye ni da ho eni bi na papa budu ye because amanfo de dina o ma na ni da ho enti ne ebra ya branti a ono no ebe soe na nim sa wada no na se na eja budu ani ye de etete ho e ma ne de aba ekobo na tiko but amanfo ye ene na ese Ghana man ye sua saade no okay say ye chi obi a the right way I say dey call police station and those one dey call hene no no o hene ne direct o mo say o mo fa ne nkoma a police for but ene ye hene no ye hemfofo ni mu bi ene mrantie ni bi a ekuro bi o ha say wo hu koka ewo mu a ye mfa wo ma a police for ye ba boro ekomo enso sana na sa nioma we nyina nya enioma pa eye say ye ti kromo a ye encourage sa nioma na ye dey enkoso enti no se bi obi ye bibi akwan bi obi fa kwan bi a enye obi be wia wade obi ye wawade a memfa mara na ye dey enhya wonsem na what is memfa mara na ye dey enhya wonsem handing over to what police because enu mom na be boa no mo so aye nhwehwemu se ne be ya ebia na nipa no mpo enye ono nko nenam na ye hwe bio eja bodu wonnim brenya na wasaji ni nipa yi wunimu no wasaji ni ugidi se betimi akuye say because sanse we say wonimu no wonimu nipa no but wasaji no on say nana de ne bema obi a oye papa ya ni say no e ma otimi aiza nana on say enipa wonantie won kasa woni yemu no e ma ye hunu enioma bebre den e wo ho hello Debacho. Hello. Your first and half of fever. Honorable Nakote Jacob Kofi, the Kasasa Krabo. You.
me ma wale ma no happy birthday I will be the birthday na men tunin ko e passport mu a comfort dia na e wale ya me kan fa na wale dia asemu enti na hono mu enye yinti no ya pa we de fa cha enye se bia so da ya hono ne mu nya krema yin na wanu gu asem so na me ka bibi efa eye ejabudu se ya onim brenya ni se ni onim no efa onse na nipa mu eguma achewachew nipa mu egum ani bebre na onse ohwe no because onyi ni ye onse omode ne ye de kubekwa ahemfie na ho na adu se no onye ne ntena yo onye ne mane metena ne nchen yes wa ma na aduane adi ohun obi aba fumu mu no wo hu se ofiri kwan tenten watie ne nsem wo hu se oda adagya enti ne ho no wa ne papa edi kan enti na fa ne de ode ne kwa ahemfie na de nana nso beka no obehu se ne nana ekanie no sei na ede onfanye no so obegina tena ana se onye no na ohwe se na ne ebehunu se ajabudu papa ye na oye no ebekwa ko wie se ya okay awze yebesreti fo pa na ya homa no nana budu nani ada ho eno na ese ye nyina so ye de sua de sese waye obi papa na odi bi de boni tua o kasa ese eni kwan se wuja obra papa yo but ese o ma wani da ho okay nana wani da ho no doesn't mean say onye papa but o ma wani da ho a ade bi ho a unsan kotom on say say experience is the best teacher say bibi to wa obi ba ohunu on say ne say woni brenya esi eye de etie ana omudile no because opeso de ne fa pepeye kwan so se ne be ya enipa bi be de ebehunu na bibi kosi a eno ntina onze na okofrem panimfo ema ne ba ya ansa na o tie na no asem ne ze di ntina o hwa o ma na okofa panimfo efi se wo hunu bi pen wo hunu bi pen enti panimfo na o mo ba ye no enyina nya no cross e omfa ne nkwa eden ahemfie we ma dwubi abamtim ne chese se wo bi behye wo a na woni bi frɛ se oma fipa omo bembe on afipamfo ni bi ba nana eni kwan se won koa ne nana from this week he mesua dia bi afa ade a eye ye kan se eye oye uni obi ye nkrata nana bibi so woni bibi to na no adanse dia amamu a nana wanu ye be ye de pa na se ye wura joko pese o kan bibi dia masua bi nema bebre e dey no sua bebre sa no nema yesua e wa ha no ye se tie fo bia fa ye seriously e say obi po be hide den e wo fia e na kidnapping ni sa nema no e ba no e say uma ehun say no nipa e bia we foreigner enti wo free jima be na wo ye ni passport immigration what for through me immigration ana no so ye die Ghana for ye jai ye body ni nyina to otra no bia borrem enti we ni nyina no kikami no epie wo to immigration nyama asem ni nyina epie wa custom nyama ni nyina epie wa police for wo lawyer for wo lawyers for wo judges for wo bibia wo doctor for wo and doctors for wo doctors for take come there babia atibia enti mesre say company big company on better sajumadi bombe sponsor yeah ye sponsors pa opeso sponsors wa me number ni 0205327661 ofremi me member 0205327661 ejuma ko bia wa ready na sponsor na ensem ho na ebe yi nsem ahinta sem adi efise we amaka ye hu say yagege ahoho ateta ye fie mu a o mu diboni papa diboni ena ebi wa akrabo ye nim nanso o ya cover so sa because na be o ye last na mi ka kira obi uko omusi uko UK aman ko hobet mi crofo bebe tai omusi ablewa poso be bia 90 years o abansuru e bia wo hu se nipa yi shetade na okoba sei na nipa yi wo twem about twice obehwe na wa man police for information be Ghana die bibia ya it's fire hu ya it's fire hu nanso ade no se wi a na ye di blame ama security agents be entisa okay enti ya jiko for bebre etrotra ye fie etrotra petem ni no taking camera bie wa dwum bie ma dwum ma hu nyansa kasa wo de bo wi ase o say edi no ye King Kami no kire say
ɛyɛ abraba obi abo wono wabɔ kokora wu ɛna yɛ kan ne yɛsua bi afiri sɛ deɛ kan Abraham yɛ kan Moses yɛ kan sua bi afiri mu edu tia na boa wo ebisa na mo na wutu no obi atubi abraba na wahyase no obi abobi atwam na sɛ uduru hɔ no ma amena otom no ko fa so ɔtɔ amena mu no na wo wankoto ɛkɔ fa so fie no so no de otom so de ofie no wo nkwan so otom abɛsɛ obi di wanim kan na watɔ amena no mu a wo a wo di ni chi no ɛnyɛ sɛ wo sa akɔtɔ hɔ bio nti we de abrabɔ nyina so enie yoyo wahye ubi bia yɛbɛde wase papa yɛwura Jacob na onimanyamfo yɛ mo ne tɔfa na yɛnkɔ na ɛne sɛ yɛma yɛni na hɔ na ɛnɛ ahoma na timi de hɔ mo kyekye fo mfankyɛ ne nyina ne sɛ yɛma yɛni na hɔ efi sɛ papa yɛ no obɛyɛ but ɛkyerɛ asɛm enti ne sɛ wani da hɔ a ɛbɛboa wo ɛma wobɛtutu anamɔ yie na ɛma wo yɛ dɛ ɛnkɔ nkɔyɛ papa nsa enu ho sa ɛnu bi na ɛgya budu ɔmode di ne ɛsɛ wama ne ne yɛ dɛ ada hɔ efi sɛ ɔma wani da hɔ a menya sure sɛ amaneɛ no mum bɛba but wobɛtumi ɛdɛn asi ano kwan nti mi koi na me encourage ɔmo a ɛyɛ atiefo mu tie ɔmo pɛ sɛ ɔmo kɔ media school ɛyɛ Topman Multimedia Institute ɛwɔ hɔ ɛde ma wo a yɛgye asuafo foforɔ asuafo foforɔ ye school fees no ne bo ɛda form kra opɛ sɛ ɔyɛ TV presentation, radio presentation, newscasting, journalism, camera handling, video editing, graphic designing, adeɛ bi ɛfa media ho bia ne yɛkyerɛ ɛwɔ Topman so yɛ tisa agya kokura nyina ne nyina bia ɔba yɛbɛkyerɛw yɛ number ne yɛ 0244 022 778 0244 022 778 What man for Dominican Bonsa yɛ was papa nyame nhyira wo ɛne omu ano contribution yɛwura Jacob tete ofa yɛ mo no tofa na why are papa misu mesre etiefo no sɛ saa dwumadi yɛ fa seriously na niema yɛ tie wo mu yɛ fa yɛ dwuma yɛ fa yɛ to anamo if say niema bebre ewo na mi bomb pa say next week no ye be hu baby a e be kwa kodru na mi na mi nyanka wudifo no na wo ka se omukọ to omusem no aka mi hwe de e be si say osun da e ka kire omusem omukọ operation na say na esi wo bi wa be cha no na wo se na so ye tam no na so be ka champion fo no say jo ba ka kire omu e ba cha yo afes mesre say e be ya omufa wana wabi eka program we eka program one complete 10 minutes nya program gitu wa judges for nyina etie na mi tia mi sabu peni apostle you amufa our royal generation love international church any eda coming any others nyina any church members nyina mi tia etie for nyina mi tia madam for nyina wo mu tie mi yeda wasi papa yeda yewura Jacob tetasi nyankopon enhyira wo oye obi a otie adom papa otie kenkamedwumadi mche no azeke sate kwakuba eye konongo jihye papa ewo US me cha papa nyame enhyira wo sanse wozu utie dwumadi papa aha ne de dwumadi nyina ba wie sanse lunsia kasa bono nso aye krado ye de bebrɛw na shan akwa ande bobo bibia no me ye de brɛw me so bidumie kokwadukumi etachiri me ye de brɛw me amedi dwumadi ne ne awrade akwa bohyeba nana osebunsu misia na machia abuchirefo ene Ghana fo nyina nyame adoma da sande be sense